Ɛna mepatɔ deɛ tɛnie ɛne sɛ ɛnano ada ɛna ɔpanin a ne din ɛde Ronaldo ɛwɔ press conference ase, ɔde kɔkɔto twa sɛ ɔno ɛyɛ drink a yɛfa sɛ Coke anaasɛ Coca Cola no, ɔno mpɛ, ɔnom bi ɛwɔ hɔ nom. Nti press conference no ase, wɔn de bi ɛbɛsi n'anim na ɔpia de si nkyɛn. Ne nsa nfa nto dwa sɛ saa time no, according to company no, ɛyɛ Coca Cola fo mpanimfoɔ baabɔntɛn sɛ wɔn nya a drop of 4 billion ɛyɛ US dollars value, $4 billion value. Ɛno ɛna ɛyɛ drop akyɛ sɛ wɔn nso ɛrekɔdi yɛ. Na mepatɔ about bɛɛ sɛ 2 weeks ago ɛna ɛwura ne daddy Messi ɛnso de bɛto dwa. Na Messi deɛ no, picture no ɛno mmra na yɛnyɛ adwuma no. Mepatɔ deɛ tɛnie ɛne sɛ ɔpanin a ne daddy Messi, ɔno nso ɛbɛto ɔde bɛto abɔnten sɛ ɛyɛ adeɛ nne no, ɔno Coke na ɔnom. Ɛba ne sɛ Coke no, sɛ ɔba ne sɛ bi ɔnom wine a, deɛ ɔta de fra ɛyɛ deɛ afrɛ sɛ Sprite. Ɔde Sprite no frɛ wine a, na ɛno akɔ yie kama ɛtɛma no. Mepatɔ saa time no a owura ne daddy Messi ɛnso ɛde saa nsɛm bɛto twa no, according to the company, wɔn nso wɔn anya a rise of over 12 billion value in terms of dollars. Ɛyɛ deɛ mo so record, specifically ɛyɛ $12.9 billion ɔno mo so record. Deɛ yɛ ka ne sɛ nnɛ sɛ ɛyɛ superstar ɛde n'ano ɛto adwuma tɔndeɛ so anaasɔ ɔkasa a, ɛyɛ adeɛ nsunsuansoɔ bebree ɛnso wɔ hɔ. Ɛba ne sɛ ɔka asɛm negatively ɛde fa ho a, nsunsuansoɔ no ɛyɛ monumental. Ɛba ne sɛ nnɛ